unity through humility. Or say in kabum enam ahurasye so. Abusiafo yebeda twedi ampo Onyankopon ase se ayena dom na wama na wotwe asan akọ abeto yembiu kote mu nyinara ye ne wo esua adusia wato no din se ye ka osoro ne asase abom Christ wo Philippi homa no na fe Kolose homa na ye hwe ye ne wa ye adusia no bebre ene epese no hwe ne etoso na ne so so atifi asem na ose nkabum enam ahurase so yetwe ho abasisia nya wodi pepe mu ba ye yo bofo ba ko a amaso ba mu wo so ye nya dwen kura obi abepede obi abeyese de me yi this how I feel o wa dwen wo mu ti asie mu o mu dom bibia se bi o metena wiem entie mu nka se o me na nyame iti nkabo mu no mu nyina monye nti di adwene no ye o seka no eno na wo ye den wo ka ya sitine mu no ye we are implanted mind Omande share adofo no mo ye besan ama mu nyina akwaba na afenso ye de nchia sonko free na me nga dinkopa Yesu Kristo so de ema mu nyinara na fe adam aseso nkokwan so se debiara danso mo de mo fidie de to London Ghana Menda Kwando for Sabbath school na fe chose mu pense mu se ne medical akano kota mu nyinara esua dusua be ya no kwasem ne se ebeboa me no osoro akantwe pa ye maboafo no aye krado enche bia meyi omo de akere but answer no ma yenkutie enwom emfri yenua mankuma bia ye from 3D na iwia yebeto so. When peace like a river attendeth my way, when sorrows like seas billows roll, whatever my lot thou hast told me to say, it is well with my soul. It is well with my soul. It is well with my soul. My sinner, the joy of this glorious thought, my sin not in part, but the whole is nailed to the cross, and I bear it no more. Praise the Lord, oh my soul. It is well with my soul. It is well with my soul. Oh Lord, haste the day when my faith shall be sight. The clouds be rolled back as a scroll. The
trump shall resound, and the Lord shall descend. Even so, it is well with my soul. It is well. It is well with my soul. with my soul. It is well. It is well with my soul. It is well. It is well with my soul. with my soul. It is well. It is well with my soul. Yɛda 3D ase wɔ anwuma a ɔmode abɛtwa yɛ adusua nanim ɛde ama yɛn ɛne mewie ne saa deɛ a ɛneɛ na mehwɛ efie ase na afei mahwɛ abusuafoɔ ɛwɔ me nkyɛn ha na mayi ɔmode akyerɛ badansa no ma memfa aside mu ɔden paa ɛmfama 3ABN Ghana TV ɛna afei Hope Ghana ɔmofa saa adwumadeɛ yi ɛyi kyerɛ adasama nyinara na saa adwumako yi yɛ TV adwuma a wafa Onyankopɔn asɛm patrɛ adwumade ato ɔmo nso sɛ ɔmo deɛ yɛka asɛm na Ombebo hunda urodi akyerɛ amansa nyinaa menim channel a wo hwɛ yɛn wɔ so deɛ sɛ Hope TV anase 3ABN Ghana ankrankra mtoboa na eboa mo mudi miemio mo mfidie mo mutimi yi ma won so nya bi hwɛ enti sɛ wo hwɛ na sɛ wo mboa bi a de beboa sa adwuma ko ya hwɛ yɛn foni nani won sɛ won number da ofa na frɛ obi bɛgye wo so kakra bi a betimi no fa boa sa adwuma ko yi na nam saa yɛ so ma Onyankopɔn so ashrawo na me sa kan for ama say then your first time I will share on YouTube so be subscribe to your channel uwia na de onsa ni adoma no say yes sir adisia ya won so won san be kan won saka bia se ne mota wo so man microphone na won so awo ye de no so ama microphone won so chafa o chafa o mo Onyankopɔn asem no atre enonom ma wie ne sa ende na me ba efie ha se na fe ma hwe abusiafo mo me nkyɛn ha na ma de o mo didi akyerɛw na fe wie a ya hwe ya ndisua no mo me de mo somfo Bismarck mensa ende eye manije pa se ye wo dadam wache eka ye ho e wa se adadan e mo akwaba yeah great me da se nden so to nsafra wa ba na e mo official panso I think come to you, not great. Yeah, ni aje say na ni so say ne what me abeka ye ho say mfa adusua say mfa mbre yen atiefo e da se pa amen me call manimu nso a Auntie Lucy akwa nso na to Auntie Lucy there I think say this is the first time awaba yen show we so Auntie Lucy ye mo akwa ba ye mo aficha fan so yeah great yeah da se to nsafra wo odi odo abo odomu say yen fa adusua say mfa mbre adusua for ye da se pa eduru ho a mo bete Auntie Lucy nene me call manimu a na me call Elder Hans na Samoa enchen Elder Hans je se ne munyina munum de bia otifi ha se aye de adusua hi de ebrem eda ye mo afisha pa I think committee great that say last year no mudi mu hye mu this year so wafa mo mpabo ahye se ensamfa adusua fambre yen adusua for eda asepa se mama mo ho kwa na Onyankopɔn ede mo eyi adwuma na me kɔ ne edi etro no ha na ya pastor Samson Aboaje enete etro no pastor ye mo akwaba Yeah, no Bismarck. great that's it last week na pastor was say this week so yasanya pastor ewo ase Onyankopɔn enhraw say etro nsafro wodi odo abo odomo ene ye wie ni saade ene na ye be kata ye ni na mama Auntie Lucy abon pa etiewa e de amani ahye edwumadie na ase ye jamia wo suru abatampa ayeyi to me nin kan for ye wodi ada ye pese ye sanda wase biom so ama fi akwa pro abeto ye ni atinkwamu ye sra wo se samre ye free ye fiemu aba say ye beye adisuamu mpensempensemu yesra so di huhun kronkron no ebe fam yen no aboa yen no ama yen tiase e wo wasem ho yesra so be hyira yen nyina na meka yen ho
wo Yesu Kristo dim ne esre we amen Amen. Great. Share the whole of Sakote is a share ye unite a straw and as ye can't a straw ne asase abomu Christ demo ye share no Paul Moma or Trod the comma Philippi 4 and Afe Colossae F4 no. Last week ye share a woo any qua in fact Paul yini wo honhom to the point to say otimika say na se a woti otima Kristo na owo ye ne dey owo ye ne mfaso ende me no mi no ebetimi akasa na owo unity wo ha me na me anti Lucy overtaking us on the baby overtaking no yenyan drum pempenso no anase se ndrum pempenso na ende ne yesre nyankopon se omma yentimi endru stam pempenso na Paul atimi akase owo eye emfaso emano no this week no ye twaso na ye share this week so ye disian bia no kwasem say ehu hia power ye akonto ye nyamso akonto o say unity through humility nkabom a enam ahombrase so ye nka abosam no ye Philippians chapter 2 verse 2 said adan why ye crowd no be Philippians chapter 2 verse 2 obetimi akan amaye gidi fomu enti onyame asem for ngoma ne trimi enu nchichemu mienu se de awurade sie nie mo mama ni je enimu se mo badwene adwenkro enya odokro okra akro enya adwenkro amen amen ati se ye komu no nka bosem yi ebebam somewhere along the line na ne aduru no so na watimi acheche yemu kakra so hwe adisuani ni animu nsem a odema na osi se nkabomu emma yen ahoden ba se unhu nokre no different from so within nokre no adwuma se ne adisuana eche no so sometimes no ye boy ahomodin pa se ye be pe nkabomu na so ye nipa ye ntimi nya nkabomu a yepe but no enkyere se obi a wahyeda ye na adwen se me de enkabom de me mpeda meyire me ho ama asafo landing Ghana che me de mpapa mu ebeba do different from omo ye adwen se ye penkabom na so ye nipa mra yo binti ye ntimi nya enkabom a yepe o se Paul and am say we so etu Philippi 4 ni Colossae 4 for se hia se ombeka omohabom na futuo no odigina Yesu Kristo nkyerɛkyerɛ ɛna afi Yesu Kristo nhwɛsoɔ a ɔde ema na ɔkyerɛ yɛn sɛ nea wɔde mpapa mu ba yɛ ɔbɔfoɔ baako a ahomaso ba mu wɔ soro na ɔno nso nya abɔfoɔ bi ka ɔmo ho na ɛma mpapa mu ɛba yɛ nti mpapa mu ɛnyɛ ade a ɛwɔ sɛ ɛyɛ akristofoɔ kyɛfa nti na ɔtwe mu no yɛpɛ sɛ yɛhwɛ trɔsɛm nyina soɔ a wode mayen efa okwan asafo no ebetimi agina ne nso yetimi aye kroye ene pese yehwe o sa na wotwe imo na ne dika na o si disunity in Philippi mpapamu ewo Philippi ye nikan enkan bibi ansa na mama pastor Aboaje abamu wa hase Philippians chapter 2 verse 1 to 3 ye hwe nyitu wasam yi ne ewo ho na ye hwe ne ekyere ye fa se na bibi koso wo ho a ekyere se mpapamu bi ya koso ne hwe afutu Paul edema omo ewo hase Philippians chapter 2 1 to 3 say that why crowd wa obetimi akan amaye Philippi 4 ngoma yenti awurade asem Philippi 4 ngoma no etirimi enu chichemu baako ekopemu miensa awurade asem nie enti se Kristo mu afutuo bi se wodo awre chichire bi se honhom ne ayonkofa bi se ayamhihie ne ntirimobro bi ho a mama manigye nnimu se mobadwene adwene kro enya wodo kro okra akro ne adwen kro mo nwenwene bibiara atutupe anani monyam hunu peso na emom fa hombrase adwene mu emumu yonkonom enchen muara mo ho amen Amen. Great. But I say that what kind come pa ma me amanya muntiase pa ye but na me call pastor so pastor sasam ya elder akan wo hey e dey na e kyerɛ That's Bismarck. The actually na say ensam ne niema opani kinkan nyina no na ekoso asafo no mu. To pay vain glory. And pesami nkum nya na ekoso. Na Paul to asafo no for say enye se ebekosa. It was asafo no animufo nyina nya
adwene na wɔ Kristo Yesu mu no ɛno nti obewu ma adasa no na wohwɛ deɛ na ɛkɔ so na ɔsi that safono members no were not of one mind si yɛn nyinaa yɛnya adwene kora obiara bɛpɛ ne deɛ obiara bɛyɛ sɛ deɛ meyɛ this how I feel so bɛsi yɛn nyinaa nya botaa baako adwene koro no nkyerɛ sɛ bi a sɛdeɛ woyɛ wɔ ne sɛ na yɛ sɛ meyɛ mnema yɛ bɛhyia mu sɛ nyame mma a yɛsi yɛn nyinaa nya botaa baako with one goal that's right na yɛnya eniya na sɛ adwumadi a yɛbɛdi no yɛn nyinaa yɛ baako na yɛyɛ sɛ de bɛyɛ a nyame botaa ɔde ɔwɔ hɔ masafo no ɛbɛba mu ama saa deɛ a obiara bɛyɛ biribi a ɔno feel sɛ ɛbɛwɔ de din ɔfɛ feel sɛ ɔbɛnya ho ne wonyam a ɛnyɛ saa na nyame to de asafo no ti hɔ ɛti hɔ sɛ ɛyɛ da bi ɛbɛma ntɔkwa huhu abasafo no mu a ɛno ɛmmoa ama nyame dwumadie no ntumi ɛnkɔ so sɛ nneɛma yɛbɔ so nyinaa no ɛyɛ nneɛma a na ɛkɔ so ɛwɔ Philippines asafo no mu anti ima Paul ɛtu wɔn fo saa no ɛnani mu no kaa sɛ yɛhwɛ ntitimudi a ɛbɔfo baako pene de baeɛ ayɛ bonsam enti sɛ asafo no bɛhyia mu na sɛ yɛnya sɛ biako yɛ no ne yɛmfa yɛ nyamedwuma a yɛbɛtumi asom deɛ nanso na honhom a yɛde som no ɛmfi nyame ɛfiri sɛ ayɛ bonsam honhom bi na ɛte saa no ne sɛ yɛba asafo no mu na me no mmienu yɛnka sɛ obiara pene ne mu onyam a yɛbɛsom bɔsom na yɛsom no ne nyame som ɛyɛ self worship self glory ane yɛpa ma yɛ ho ɛba saa ɛmmoa nyame ɛma nyame asɛm no nso ɛntumi ɛnkɔ so meda ase ɔsɔfo nyame nhyira nti question na obisa na ɔsɔfo akyerɛ mu pa yes ketwa me de Canadian no sɛ Philippi asafo no anasa asafo a Paul ɛkɔtee no ɛwɔ Philippi no ɛhyɛ aseɛ very well ɛhyɛ aseɛ yie na ne no wɔka ho asɛm fiti asɛm sɛ wɔka the history of the Philippian church na ɔmo nyinaa obiara huma ne yɔnko when they were just say enyi no ɛna saa contention ɛbɛɛ mu ɛna ɔde ma yɛn sɛ on sɛ this unity in Philippi no ma hodo a ɛde saa no ma ɛbaeɛ tina ɔsɔfo akeka no na me kyerɛ sɛ ɛnemre mu yɛwɔ nsafo bi a yɛbɛtumi abobɔ din a ɛhyɛ aseɛ as a company Sabbath school branch very beautifully kɔte yɛ no we di na aduane ba me bra bedidi na ayɛ fɛfɛɛfɛ obi ehu obi kura nipa we ya ma sorry o bo se yɛ nyina ya to santen ne yɛ kɔhwehwɛ no obi ɛho ka yɛ nyina de anigye as the church grows in numbers you call you drew 350 no course 100 150 200 na be yet say London Ghana your membership 700 no 800 no then you see in your account once in Philippi na hyase adentia if we say enipa sumu no see you hunu say edru baabi na say yaye dodo ana say positions bi abobam a afei de omo problem ne say ye ne ye sha so na se kura na ye bodin no ye hye ye din kura ya mo ye din omo de no wo ho this unity ne ba tontewa die no omo nso a omo ba mu foforo no nso ebi kura ohunu mu amwo ho no se ne mo ye die ese mo nyame sumi enkoye na no nso about many people came into Philippi na omo abeji osum na di a omo feel so omo de omo na ehye na Philippi fo no nso omo ho dada no nso a omo hu wa ba no nso se ufiri he ne ba da ben na wo ba ya wo be ye we so this is this unity na Paul person will address it and we see that a lot in our churches and na person me dey kan say enye Philippi for no nko a we see it a lot the time na we aduane ana mo obi dibi no say dey ukosi u table kura na obi ba ho ana say asam wa ba o table ha kura na me didi eti ye be sia bibi every na Paul okay all right yeah that's it brother Bismarck I have been person me dey kan ho say emra Paul wo ho no na nkɔpɛsɛ nyame honhom ɛposɛse asɔre no that's right na nkɔmu nyina timi yɛ baako ɛwɔ bibia mu wɔn adwin mu wɔn nti asie mu wɔn dom bibia that's right nanso na asɔre mpanifoɔ no wɔn outward ayibi na ɛkyerɛ sɛ ɛnu nti no nyame honhom no entumi ɛma sa inkabonu emma
What they count? Yes. Bismarck, before we question, when we say, as you can't Omuasem, be from Rain Cassim. That's right. As a software, the more observable partner as a film, so called board. So, Uncle could be board, no an agenda be board, or the semi board, no board and young and booth. Why, yes, from the audio? Because, say, we all got our own personal agendas. That's right. In your dream crow. So for me, the assembly board, number catching me penny for say, so for some I can hear pa. But and yes, 70% yes, I don't have to get angry because I'm a pastor. That's right. All the Americans are board, not department, youth department, men's department, women's department about budget on a what day. We have seen yes, but we say, what are you gonna use the money for? So you know what I buy one people say. This will not happen at the board. Great. We free board be bano. Na sa fun ye question me say ko ye yemi adwuma no. Na fe ye aka. Ye kuyan. Ya dia e tase e free ho. Yes, me na say fa say we this we very practical ayipa na pastor dia ba no. Yes. Me da mo say am say the ye kan no as a more refer to sorry. E won yene be wo ha bia sorry kra wo ni mo so. Na sa su ya e ba Philip 4 asafo yi mu a Paul kan won seme. E su bia e wo yi mu a e dia wo yen e free fitiase. Nti yene e wo wiase a ye me ye Christopher kra no. Sa ne me nyina e wo yi mu no bi kan say United Nation omso mo pe unity. No mo kwa obi ekobia na etuo hye boto. Everything I had there, on some day for the penny now. To you, so you're Christian, so you're Christian. This type of problem, no, a bit to me about why. She dear choir first one, when you maybe boy at the same, am I free? Great, but as if I said, I had to ask you the source of unity. But Pia in Kabum, Nisuti, and I say in Kabune Farabai. Yadika Philippians chapter 2, verse 3. No, Intimema elder what the 4 no aka mama auntie Lucy Aqua Abamu na yahwe practical steps Paul say asafono enye na etimi anya nkabomo. Philippians chapter 2 no we dey can 3 and 4 no nyina. Philip 4 ngoma na 3 mienu chichemu miensa ene 9 osemi fam free miensa ho. Mo nwunwuni bibiara tutupe ana ni monyam hunu peso. Ne momon fa ho brase adwene mu emumu yonkonom nkyene mo ara mo ho enan no momma obiara hwehwe ono ankwana ne de. That's right. Ne mum ohwehwe ne mfefo edie ebi. Amen. Wow, I like that one. Auntie Lucy, yantiase say ne akenkan say esekwa in terms of asafono steps ben na ode to niema ben na wose yenye na yentimi nya nkabom. O patre say ma obiara enwi ono ankone de ana onhwehwe ono ankone de na mom ewoso omode nkabom ani biakoye eye bibia ewoso omode ye na saa na nyame etie efise nyame wo ho no ope nkabom ompe basabasa ye na huhum yenu na wo asase so na obonsam ana di basabasa ye nimpapa mu ebaye senia minue kan se ayinu nya asore nko a adwumam fani se wiase in general was anki anyina yetimi kabom ne ye baako ne ye bra ye ho ase na ye tumi asum nyame anase ye de dodo ye ho na nsusu no entisa. Great. And you know, yeah, okay, I answer Bramwe. Yeah, I think say maybe ma dear dream very important. On say asem o kan ye ho hia pa ne say ne onyame hwehwe ne say ye be ye nkambomu. Nti san nkambomu no ne source ene de because when ya de ne say ye ahonhom bienu na wo wiase. Yeah. Ba ko eye obonsam a ope basabasa na ba ko eye nyankopon a ope nkambomu. And as we pay a year, and therefore, when we are looking at the source no a yankopon. It is open bibia source Rebecca said ni tea baby a fee by and a fire by no.
nyankopɔn na obetumi ama yɛn saa ahoɔden no fi sɛ elder ɛka asɛm bi o say yɛn nyinaa yɛtie yɛn nyinaa ne yɛ kasa nyinaa yɛde ma yɛ woyɛ yɛn naturally no when we are coming no I say ahopɛ na tutupɛ no a Paul ka ho asɛm no is part of us ɛma yɛ feel good say ya big na obia ekoto yen na anka ebe yi a yakase oh yen na ye panin but Christo die no source no efiri nyame na source no onyankopon se bi o metena wiem entie mu nka se oh me na nyame enti nka bomu no mu nyina monye but ni nyankopon ye ne se ode nam nasem so se nyankopon krofo a honhom ahye wo ma no e na ode nasem no twerɛfa wo mo so enti the written word no the source. That's right. Because nasem ono ankasa enti se ye penkambo mu pa so a ehina yenkro yenko nyame asem mu na se yeko nyame asem mu wi a then we put it to say what are some of the experiences a yenya e won kabo mu enti bi na yedi kan keka ye no enti ye mu bebre ho a ye ni nipa bebre te e bia me ne dadan there is a time bia asem bi si ya yentimi ne ye wo in different aye e bia ye kasa ye ne yaka bo me ne osofo me ne wo sanka bo mu no nti e say steps the source is from God through that they are far nasem so and nasem no so or they are far a lot of experiences are you betimi ehunu sa source ni bi efri nature kora nyankopon ka say go back to nature anywhere nka bo mu ampa so oxygen ni wa oxygen ka say me nya carbon dioxide so anya adwumu a ye be den na yetimi aka bo mu na nka yenya insuo H2O so ni nyina no omuno akeka bomu no na am ye nya nsuo a yedete ase nti abode nyina ka bomu ya ade a nyankopon ahye ade na nipa nko ade yentimi nka bomu ti o se yenko the source is God yo meda say mama yento aso na fe yenko ye ni o se mind implant or mind surgery what the adwene foforo rehye mu ana o pai adwene mu asano yare mind implant and mind surgery would the adwene foforo rehye mu ana wo papa adwene mu na wasa adwene na yare we a bit technical kakra but yen can be Philippians chapter 2 verse 1 na me ma that done and churches and name yase ye Philippians chapter 2 verse 5 no oka asemben wo no forma itimi no chichemunum mama adwena wo Kristo Yesu mu no entena mu bi amen edada yanti ase say sa can cancel ya wakan akin cancel me die train anu yie wo se adwena ye de bi ka ho aboa wo a kire de yo ene nia ye ne yie mind implant and mind surgery. Mami come be kakra and net technology akoswama and doctor for to me ede she obi adwene mu na aboa no obi o Parkinson's disease want to me enwene yie saa adwene boa afidie boa na adwene mu implanted ya dia hyem na ama wo nti dia adwene no ye o se ka no eno na wo ye den wo ka ya setinemu no we are implanted mind from technology, from media, from a wiase niema nyina. Ya wusumu no ya di bibia hye ya dwene mu a eno na ka de ye hunu amanti planted mind ewoye mu. Nanso so ye hia a surgery. Ye hia doctor obetumi abaye surgery de ode aya amaye no obesi sade ewo mu no. If say ya dwene ni nyina akoya pesame nkuminya ya dwene ni nyina na ya dwene ena trade ye yo and I akumamu any adwene mu and ye together into the onipa dwene wona akoma mu no eno na ba na dwene man ye den e ma na ye eno nti no aka se mo ma adwene a ewo Kristo Yesu mu nye den entena mu mu eno ne solution pa ye betumi aboa amasa ya dwene a ye pesame nkumenyan afiri ho oto aso kire ma yehun se honkonkron no asem ne woka se ye makwan a onyame mama na honkonkron no asesa ye akwa horo bebre so
ni mapi wo Bible mu a kyerɛ yɛn stories ahodo a ma wo nyame ho kronkron no yɛ adwuma yɛ ni a yɛ ti asɛm yi na yɛnim Yesu na yɛadwena enko yie no yɛ ma wo nyame nkyɛn a kronkron no betumi a yɛmma yɛn if you say Saul be ye Paul. That's right. Na brabo nyina mu no na nko yie na wɔso wɔsum nyame de yɛmu pi yɛ kɔ asɔre na nso so yɛadwene ne Yesu ba no kyerɛ sɛ yɛ wɔ adwene bi yɛsɛ yɛsesa no Zacchaeus eto no saa Moses no wɔyɛ wɔhene nanso onyame ma na adwene foforo bi bɛyɛ akoa fa Israelfo ekɔi osua humility osua patience ohia faith awo onyame mu enti sɛ onyame ba abrabo mu a obesesa ebe surgery not implant like the social media no na onyame say I will give you a new heart. That's right. Our Ezekiel chapter 36 verse 26 memo akoma foforo mebo honhom foforo my day mama na o kan bibi kan I will take the heart of stone say obo akoma bi ne de ahoye enu nti na ntokwa bebre no enu nti na disunity wo ho no enu nti na entimi nka ehomom no na saa obo akoma na onyame say I will give you a fresh heart. Onyame nkuto no betima ye God's role in personal change onyame nko yo amen basa wa ya dia pa wa bie adwene mu e wasa ade we na me kan ma e ma adwene mu kese ne kakra bata onyankopon na mo so mu a me bie se atifo so elder bie mu adwene mu e wasa ade mu Antlusi na ko ese o kan bi na me pesa me ka bibi nso at the end wo kan na me pesa nka me kan ni se yesua nyame asɛm a na yama honhom kronkron no kwan no ye mu adwuma eti se ne ayeye implant enti onyame asɛm be wo ye mu ama yesuban ani yesu ase sa great meda moase emwa ne chichi mu amode ma yento aso ne ko si Kristo adwene no the mind of Christ. And also remember at the hands na bamba before then yenhwe Philippians chapter 2 5-8 no yenhwe se ne o ka asema o ka no ho ansa na mama at the hands abam yahwe Kristo adwene no se ne esitie enuam yenti Awurade asem Filipfo ngoma etim yenu ha ne ye kasai gichemu num no ekopem nwotwe Awurade asem die moma adwena ewo Kristo Yesu mu no ntena mu bi ye ono na wo Onyankopɔn te bia mu die nanso wa mu no mfasode se woni Onyankopɔn se amen na e momoto no ho empan fa akoa te bia to ne ho so edane nipa nseso na se wo ye na ade fa ye no ohunu ni se wo nipa obre ne ho ase ye sitie di kosi owuo mu asenu ya ho owuo mu mpo amen yes at the Hansen sa yitu osem yi wo de share say the mind of Christ and as a Kristo adwene et saying me da say the et saying ya kan ya da na ohwe nia elder dan echire mu Kristo adwene no a eno na na Paul o elaborate ti o ka say umma Kristo adwene no mtena mu bia na opese wo kire sen eno ofa no maako saa adwen koro no a etini mu no into to end ni omuka en na Paul edikan aka ewo Roman for ngoma no mu say Romans 12:1 say adofo no itumufo say mufo mu nipa duansi wo say for dia eti ase na verse 2 no ene mu nyam so mpa adwene wo mu in renewal of mind. That's right. Say ni ana e kan say surgery ana implant say Kristo no ankasa ebe renew ya dwen no na wama no aye pepepe no yes and did we come to the greatest person ever, human ever, and said Muhammad Ali can maybe 6 months before he got his first bout, first world champion. No, say I'm the greatest. Yes. Now we hear the confidence. I know what they can. What kind of book, you know, but. Say you pobia sunyano a enye Muhammad Ali. That's right. Ye pobia sunyano a enye Confucius. Yes. Omo keka nse mahodo bebre. Ye Socrates mo ebetena ase a no mo ye no mahodo bebre. Ye pobia sunyano enye wo mo. Ye pobia sunyano enye Pilate. Enye nkrofo a yenim se omo betena ase a no mo ye akese. Na mmom no sa nkrofo nyina in their line no they
attain greatness in the world. Nanso ade many nipa great according to onyame asem no. They didn't even do any of that. That's right. But Christo de no eno say ye masa adwene ni bi nti say ye betimi ateki ye beyi disunity anasem papa mu no a ewo abusua mu edwuma mu nsafo mu a na bi wo Philippi no afiri ho a the only way remedy no say Christo ho adwene ni bi ebeba ye mu nti ye Christo adwene no okeka ye no ene de yen o say ono na oni onyame eyepe. That's right. So that part, John chapter 1 verse 1. In the beginning was the word. Mfitiasie no na asem no wo ho. Na asem no ne onyankopon ne wo ho. So he was there with the Father. But asem kura no anso san nyame by title. The asem no divine. Na asem no verse 14 no o say na asem no ebeye honam. Na oni ye betenai. Enti that asem no is Jesus Christ. So he's showing his divinity. John 8:58, Emra Umbisa said, "Now only 50 years also when Abraham was here. Before Abraham was, I am." And in Tinacha said, "Otiase pre-existent answer Abraham kura 500 years or so, 5 years, many years later no answer na ono woba." Again, enti e kire say, "Ne ye kana asemu yi no, onye obi akeke oyinyame." Colossians 1:16 and am the soon your body nyina obadi so yenyame in Genesis enti oyenyame ene so oyenyame a the other argument in they say bia he didn't even know what was going to happen obeye nipa no na wonim. Is that so? No. Verse now you can and say oyenyame de so consciously no wonim. He planned it oni agya trans say me status ni me your body nanso me kwa koye nipa na obeye nipa no. What does that say? E kire say well lower no ho so much say what tra abofo no because Psalm 8 verse 5 e say akakuma bi na wabo onipa say ayete say de abofo which means that we are in our status no ye nuru abofo no mpo nanso say what the yan crown no abode nyina enti Yesu nka or step down at least nka o meye se obofo o meye Gabriel na nka wonka se afedi maba me between nyame ne de nipa but say no matra obofo mabeye nipa. That is the mind of Jesus. That's right. Ade o se yensuya ni bi no sometimes ne o status is bebre a anka yen na esese nipa koto yen nka esese yen na yasem no ye ka edimu na so se ye pese ye massa disunity we free ho na ye be yet say Christ o se ye lower ye ho down until later Jesus say se mo pese munya akese eya akanifo e wo me mahenie num na munya osoro ahenie nu a mun lower mo ho me yese mbofra in that time no ene ye culture mu no na abofra te sen e te say Yesu free nyame ye ababe nipa. Yes. Abofra de you are there like nobody listens to you or see yenye ye say mbofra. That is the first step. Second step no say wa me ye nipa keke oto ne ho mpan nka obeye nipa no anka no obetumi abaye te say high priest no no ho sa time anka obeye nipa no ko obetumi abaye say king na odimu pa e wo sa time ka obeye nipa no ko obetumi abaye obi anasa abre no wo sika na amanfo ho no hwe wa firi nyame ye mu wa mabofo ye mu oba nipa mu obeye nipa no so a wa call the lowest grade of humanity. That's right. Abaye akwa isa adwen we bi no say yemfa na yemfa nto yetim ti obeye nipa no se obeye akoa efa akoa ehon pan okay nko wie ye no so kura no enka ene nko betumi escape death na nka wakasa na nka bibia akoso na obewu kura nko ngu abremponwo na nka yensie ni so obrempon na so se asenua esuwo. In those times no if you read history so obi wu asenua so you are a criminal and nti na chiro in the book of Galatians no okachire say Jesus became a curse because the analogy no et say owo na ye den say ewo esre so no so say me e ma me so a mekuni pa nyina ba me nchen but obi a ye den say bia so no was the curse be the one who dies on a tree ti ye do bodua mu a wa be ye den a curse. Onyame obo ade onyame atumi nyina ye ne dia ahenche nyina ahye no kotodwe nyina akoto no na wa ma ne ho kwan say me yi me nya me ye na firi ho na ma be ye nipa
matra abofo aba nipa mebeye nipa no so nipa nyina mu no papa hwe akwa na mebeye ye o se sakraman ewo afu abo emwa bia so wo baby o mo beda nanso me onipa ba no de akora me ni baby a me di beto so he came to the lowest afi ni wo mu mpo no eno so beye den ani nguasi wo but eno na o se obeye ni nyina wie ye no or the maya in that example ne say see me wo me fie na se bibi wo ho a ese me swallow me pride say me can say ade ede nka me na me edi mu ma me na me kofa mu a o so wo yesa na wa fa Kristo adwen ni bi alright so wo asafo mu na se wo na wo ye elder wo ye pastor wo ye leader ananse wo bia wo ni bibi bi ye na wo a bisa wo ho say is that why Christ called you? You have to come down. Okay. Lower yourself. Edru baby a me di twatwo no nanka asem no nka wo na wudi bempa. Asem a ye kan Yesu ye twa bebre to ne so nka wudi bi mo obetima wo so ho ama wasem na ye de or say ma Kristo ho adwen ni bi and tell mo. And when we do that and then ebe ma ntokwa hodo a so this unity ya ye kan wan semi nyina no eno na the topic ne say unity in humility. Yes to Christo reconcile we are to himself in humility or brand wase. All right. Yo, me da say the Hansen why are there power what church we yan na fe yan sorry yan addition the mystery of godliness nyamesompa ahintasem. Ye working kasem ya me pese kan na fe mama pastor abam na fe wode arapo addition e dia my Romans chapter 8 verse 3. Romans 4 engoma na ye watching imu miensa na fi yura ya hwe Hebrews chapter 2 verse 14 to 18 on so ya hwe nsama ewo hono na fi pastor e de arapo e de amayen homa nti awrade asem Roma 4 homa 3 motwe chemo miensa awrade asem ni na de mra no antumi anye enam sa honam ma ne ye mro no Onyankopon soma wono ora ne ba bone hunam suban mu ane bone nti no de bu bone no for ohonam no mo amen yenhwe Hebrews chapter 2 14 to 18 on so yenhwe de o fo nwoma etire mienu chemu edu enwotwe wade asem ni o se na enam se ono ara hunu so a wo so no hwe mu amane nti otumi boa wona o so no hwe no so amen pastor yenhwe sa yitusem we se nyamsompa ahintasem no eno ne den ya nyamsompa ahintasem no afin se the hands abone nyina tofa se onyame a oye nyame bo ni nyina na wakasa wiase popo na oto no hompan aba asasi so oba o ma yedihie oba ma yepani bia oba asakwa so na fe obefa akwate bia mu na ni wuo kura mpo no anya de hyiwo eye nkoa ne mepare kwa wuo that's right a mystery e wonya mesum ne kwa akonyame edane ne ho nipa be hye nipa yemu de eye mystery bi en ho betumi ate ase Paul kasa asemi ya na opa kire se bibi wo ho a hinte nipa our incarnation of Jesus Christ that's right and ne twa se hwe se no pani Hansen ka no o hwa de bomu a na hwe the bigger picture na obi biara oba wo na wo wiase mu no wo suban a eye pride in fact o hwe boni pa boni asase pa boni foundation pa no aye pride na pride no wo nkra bata wo na pride ni bani bi se nditimudie we are prideful me me prideful it is shame ntimi ntina ye beku da bia contention dissension we mu so na mum no Yesu di oba so o nyame kese pa na obo wiasi no se da bi me pese me gini panti no meto me hompan we ni ade atwa se nyina esua na boa ye nyame sumu enye sadofo no ye besum nyame betia nsum nyame besum ye ho wo hwe nyame sumu enna ye kase yi a nyamso bebre abey self worship ye nyam nyanka sastu asinchen ani yeso masofo ani yeso masafuma esandi bia bi omwo o society munti be nyame sumu a
pese yɛ nyina deda fam na fe ehu baabi efiri a yɛ ba nyame de beduru ha yɛtimi de ni die no obuo asum nyame ɛnyɛ saa de a na yɛ ka akyi nyame mmoa yɛ no hu yɛ mɔbɔ na yɛnsua Yesu Kristo adwena wɔ no yɛnya bi na yɛfa nsum yie na twopia ɛyɛ so no wɔ Yesu din mu nti amen mebo ada finally na fe yɛn fa nsɔre yɛn adisua so wɔ futu bi a de betu ɛfa ahobrɛaseɛ ne nkabom na fe yɛn fa nsɔre yɛn adisua me da wase bebre ebi anna wo tie na question bi aba wotiri mu ɛne sɛ yonyame abo akoma foforo kora ma wɔ no ɛne de me da me hono ana sɛ me yɛ dɛn na me nso manya bi nyame bo akoma foforo ma wa say a softened attitude towards God. Won sa fe wasetena mo amoya Christopher dada mo amokwa sorry mo ampo yanko bi no won sa fe de wakoma wo di onyame achi no won sa asesa increase sensitivity to his voice the onyame beka bia wo kyerosem se de asofo na ka no utie na de ye adwuma mo amoya Christopher mutie onyame asem no ye nimpa enyama Christo mo no enso betie onyame asem the desire to obey his command it is wakoma no ye bofoforo tumma wa saa na tie se saa na wubusa we nyina abetena wo and the renewed passion for righteousness afei de tene ade ye papa ade ye nkabo mu ade ye biako ye eno nko na wo dwene ho kane ne nka wo ye tutupe kane ne nka ntokwa de wo pe kane ne begu no onyame boa wo na hwan ne benya bie ye bede ye nya God's promise extend to all who seek him biara so ye kristoni say we are sorry so unkwa sorry onyame ato ne safro obi asesa wo pesa ade afri Yesu wa won sabeka it is a gift of grace not earned by human effort when you are de woni sika e mane Hawaii uba Yesu nchen through the word of God no onyame de be ma yo meda mo asem say yembre no mama clarify ade ba ko very important. The mystery of the godliness, no, and Godhead, see Yesu ebano. Just one sentence. Adolfo, what Yesu dia? There is a lot of things going on. At the chronoa, ama yenkwaje no, enu na etu nipa bebris intidua. Okay. Because people don't understand the mystery say onyame obeb dane nipa abeji enti. Boy Christopher bebregu because yenti ase. Nti no say a mystery no. Ebeden na wenyame obo ade atimi abehye obiyam ameya wo no so obeje menkwa se one follow social media ne ade no this is where people are taking people's mind away from God but nyameka etwato no ne say na Paul nimwe eni na woka say ya hintasem so ne osofo akire mu no mesere so wagye di pa se Kristo ba ya eye no korese wo ba ye ne onni adwen a ode bete ase no obetutu mu atuo se saa ayese okun atia no nanso no kwasem ne say the same mystery no so na age yenkwa iti ma obi medada wo say be ye den na obi nipa ba ko pebi abaje wo eye ahintasem a esi ye ampa na ye digidie na ti ase ti kura wugidie no mu say saa mystery wo ya Paul kan wa ma Yesu yen no eno na ma Kristo ye eye Kristo ye ene ma o Kristo som no so edimu ma obi ena adawo yo mama ka we na be in conclude we say Bible da hoyi say de kenkan nyame a wa ma provision for bibia so person osua Bible na tia say be sua tia say o person wa doubt about na doubt so there's a way about na about doubt Bible that's how God has made it. It's a choice into the opening say wo asafu mu wo wiase na fe say the Paul kan nye no kra it's up to you but nyame say it's a mystery intasem say nyame betumi be nipa ame awo ne sabofra you cannot understand it's a mystery in the end say the Bible kan ne fe ne dwuma ne be boan wo nkwaje mu Yesu di mu nti amen mystery ni nyina so no ko wie say ya brase and ma sa mystery no etimi be ye possible because na Yesu ba not ne penso edru no nanka on lowe no sa mata brase and no ye na ma obefa akwatibia eto no so sa brase no and o kan for ama menu mienu na ye sa brase na ne betimi ama yanya enkabom wo yenso yasafo and wo nyakopon enhiramo se mafidie eda so da next week ye to so enum no ade ebebromo moma yenkate ne na Lucy hira so kitwa maye ye nyame a wo soro ye da wase
sɛ wama yɛakɔ adesua yi mu na afei huhum kronkron adi anim ama biribiara akɔ so pɛpɛɛpɛ sɛnea ɛwɔ sɛ yɛyɛ wɔn mo bɛtie saa nsɛm yi nyinaa no Awurade yɛsrɛ sɛ ɔbɛka wɔn ho na wɔn bɛnya biribi aba bi afiri mu aba a ɛbɛtwe wɔn aba Kristo nkyɛn adwene a ɛbɛboa wɔn ama wɔn anya Kristo Yesu adwene ni bie hu yɛ mmɔbɔ na ka yɛ ho daa yɛsrɛ wɔ nyinaa wɔ Awurade Yesu Kristo din amen. Amen.